Na yenko Akuapem South NPP amanyoko no ne fa ye wo hono no na omanfo bi a ede wo ho adon kom dia de hwede mu oden ato party nanim disfo ya wo mu Akuapem South anim se wasrada na no ada primary se course busumi etwa mu no mo hono bibi ntia ntumi ankoso nti hye bi ye wo se empanimfo di gu akwan mu hye e ma hono ma bato no tumi yi obi obegina omani ma pre ma se bedwade bre wo hono no wonhwe na animu anim ya wonye na wontumi nyi no Onom eda NPP amanyoko nanu ewa Akuapem South echiremu se esan se wonum enyanto aba ewa abato mpesua ne so honum ninti no ede ehu ni ayamhyehye na afei amamanfo a wonum ewa abato mpesua ne so honum dodo no a adwene mu aye wonum kesene ne osan so chiremu se wonum a wo prese obeto won so aba no eniama esese wo ye no adoso ne tenti edi sikasemu ahokere ena aba beto wonum so eno ene eniama afufuro bi eka ho nti na wonum ede to mpanyinfo animu ye nyina ye bedi atum se enipa aprese obedi party nanim na watu franka ama party no ewo Akuapem South ha no won ahyase abo ntoa bebre na se ye beka na se binuanom delegate fo bedi adanse a se obia behia obia yehu eka obo na sa adi akoso ama aspirant no akọ entoya ni nyina anya hwe ne impressa so ene ne nan so de o makọ sabrei omunim eda ye beto abano eka na omukoso ebo na nama ene kofiba polling station executives wonom so ne amane bu ne twetwe nkomo a wode nsem se etu nanim to abano kra bebrebu afu yenim ne akoso pote ni ayatete no executives ni bi nipa be yetu pe na call region no call president sa letter ni say ha ye jejeje that day no kra no bia nsi abonten obi aboto what change date bebre ka dem ye nipa be 5 pen ye titi abonten na ye console say obi anya abotre inti no ye ho ne akoso ye pese ye hu dapoti want na ye because hanom de anka asumde Akuapem for the monim say ye nya basa inti ye hu ne enti a wo keep ye in suspense